Yɛse ahweneɛ te mpa no mu a, ebi nyera. Nti wei deɛ ɛbɛyɛ simple ama yɛn. Nti wo koraa deɛ wonhyɛ da ni case sɛ wokɔ ha adan ɛne yɛabɛbuo. Nti sɛ ɔmo case ɔmo ne papa yi, wo nneɛma a yɛasɛe no ɛna ɔmo bɛtua w'ade ama wo. Eti twa so ne yɛnkɔgye kɔmputa so adwadie mu la ne yɛmu sa dada deɛ ɛsii yɛ nti abɛdwiri dan a ebi ɔno kora ɔnyɛ awɛ no ɔda mmra ɔmra ɛma wɔma ne mmra wɔ mu o obi ntumi nfa mmra nhyɛ ne nsam ɛntoto ayampea ne nam mantam sɛ ofiri UK ba wopɔ apɛpu obi da ato agu wɔbrɛ nam mmra kwan so UK hɔ nipa ne guɔ ɛde adea. 21st Clinic a ɛyɛ sciatica expert. Sciatica no, wo nerves no a ɛwɔ wo to ase no a ɛfa wo srɛ mu na ɛfa wo nan ase ara bɛsi aseɛ hɔ no, sɛ ɛho te kyema a, ɛno na yɛfrɛ no sciatica. Na ɛtumi bubu wo to ase, ɛka wo sɛ dwee, wo srɛ mu, wogye ho baabi a ɛnyɛ. Na ɛno na 21st Clinic baeɛ, adwuma pa a wɔyɛ nti, abasobɔ a wɔagye no wɔ Ghana ha ne amonɔne, ɛnyɛ asɛm ketewa. Wɔregye international awards ahodoɔ, wɔregye local awards ahodoɔ, na ano nso na wɔbue the only sciatica research and treatment centre in Africa. Abibirem ha no, ebi nni baabiara gye sɛ 21st Clinic nko ara. Wɔde abibiduro na ɛbɛsa ɔyare no na wɔasan de machine aka ho. Ɛyɛ ayaresabea, yareɛ biara wotumi de kɔ, na mmom adeɛ baako a wɔagye din wɔ mu pa ara no yɛ sciatica ɛna stroke nso wode kɔ a, Diabetes ne hypertension ne ade ne ade. Ghana ha baabia wɔn wɔ hɔ. Frɛ 0540 311 311, 0540 311 311 na ɛsɛ 21st clinic wɔn yɛ sciatica expert. Ei, me dɔ, na adɛn na wote hɔ a woayɛ stiff saa no? Ei, ɔno kwa no no, gyama wabrɛ, hmm. Akos, sɛnea me nsa ne me nan mu twetwe me no, emu ayɛ titiritii. Mintumi mpo nsɔre. Wo ho nnɛ nwanwa. Ɛno a mefiri dwom baeɛ na meka kyerɛɛ wo sɛ matɔ 3P garlic mixture aba. Enti nom bi ansa na woakɔda. Mehuu yi ara ne sɛ wada. Sɛ woannom. 3P garlic mixture. Aane, 3P garlic mixture. Ɛma mogya a ɛredi wo mu afusane no kyɛ yie. Natural garlic papa bi na ɛde ayɛ. Aha! N'ano na m'adamfo Kofi mpo reka kyerɛ me sɛ Iwak Natural Health foɔ abibiduro bi a wɔde aba, yɛfrɛ no 3P Garlic Mixture, na amanfoɔ tu wɔn atuo gu so no, ɛnyɛ asɛm ketewa. 3P Garlic Mixture, Wo kotodwe ne w'apɔsowapɔso na asɔre a wo complaini no, sɛ wonom 3P a, ɛbɛdwane sɛ ahum. Aduro yi, ɛnyɛ mma apemfoɔ, ɛma a wɔma wɔn manofoɔ, anaasɛ nkwadaa a wɔnnya nnya mfeɛ dumienu. FDA agye adwadie nkratoɔ yi atom. 3P Garlic Mixture yi, wobɛnya bi wɔ ɔman mu pharmaceutical shops ne herbal shops. Frɛ Piwak wɔ 024 89 288 24 anaa 020 100 0021. Abɔfoɔ, Abis Plaza deɛ wei ɛyɛ adehyeɛ market. Yɛgu so ɛfrɛfrɛ mo. Gye Nyame no yɛnya ne different type of gye Nyame. Bɛtɔ bi, ɛboɔ no yɛ fofoofo. Yɛatete so. Yɛsan wɔ ankret kama bi wɔ Abis Plaza. Hwɛ me chair papa bi a ɛda me kɔn mu. Hwɛ. Bɛhwɛ bi. Hwɛ me bangle papa bi a ɛda me nsa. Hwɛ. Yɛatoto nneɛma no so. Biribiara wɔ Abby's shop. Biribiara wɔ Abby's shop. Bɛtɔ bi kɔtɔn. Bɛtɔ bi kɔkyɛ. Ɛyɛ fofo la fo. Yɛate so. Bla Adehyeɛ Market, Abby's Plaza. Bye bye. Sɛ ware ma wadeɛ papa bi a na mo yi mo agyina sɛ bɛrima wei. Brɛ! This is my secret. Give us pea capsules. Bɛrima a w'ahoɔden kɔ fam na wontumi mbɔ dwumaden wɔ mpam. Give us pea capsules. Obedi w'asɛm ama wo. Ɔno ne me lawyer. Ah, enti wo lawyer no na ɛhyɛ wo bɔtɔ mu. Ne deɛ na aba nɔpa nɔpa mesi ne ba bɛkyia mo a ɛsɛ anigye. Busa no. Ɛnɛ no no. Ne deɛ no afiri waka wo yɛfrɛ no givers coal capsules sɛ yɛ sisi yareɛ na ɛwɔ wo soɔ kooko didi wo nipadwa mu w'ani na wo posa amaman ɛntumi ma wo ngya wo nan yi wonom givers coal capsules a wobɛyɛ free. Lawyer. Givers coal capsules. Ɛna givers pii capsules. Ei ɛna givers foɔ yi wobɛgyina so ma. Mmarima a wɔadi mfeɛ dunwɔtwe de korɔ nko ara na ɛfa. Givers Co Capsules. Apemfo, abaatan a wɔmmoa wɔn mma nufoɔ ne nkwadaa a wɔnni mfeɛ dumienu nka ho. Prɛkɛsɛ yɛ aduaba nwanwaso a ne dwumadie wɔ nipadua biara apɔmuden ne n'abrabɔ mu no hia yie paa. Ɛnyɛ prɛkɛsɛ nko, nnuaba ne nhaban bi te sɛ kwawu nsusuaa, abɔnwono, ne deɛ ɛkeka ho no kura nnuanennuro ahodoɔ a ɛkɔ anim yie ankasa. Prɛkɛsɛ ne saa nnuaba yi binom na yɛakeka abom de afa abɛɛfo kwan so a yɛde ayɛ Prekɛ Prɛkɛsɛ Powder. Prekɛ Prɛkɛsɛ Powder siesie nipadua na abɔ akwaa ahodoɔ no ho ban afiri mpaninyadeɛ ne yadeɛ ahodoɔ pii ho. Fa nkwadaa atedeɛ ma baako Fra aduane anɔpa ne anwummere, anaa fa nkonaa atedeɛ ma baako, ɛwoɔ ne nsuohyeɛ. Yɛ tii anɔpa ne anwummere wɔ berɛ a woadidi awie. Wobɛnya Prekɛ Prɛkɛsɛ Powder atɔ wɔ Kingswalk Herbal ne Harrows Herbal, Accra, Okachi Drug Lane, Dani Herbal, Kumasi, AA Mensah, Takoradi, Mose Pharmacy ne Greenlight Pharmacy, Sunyani, Cash and Carry Supermarket, Asantoa Herbal ne Abibiduro Depot, Techiman, Siawa Herbal, Mampong. Atufoɔ mfrɛ 0550 19 15 14 Prekɛ Prekɛsɛ powder ɛyɛ aduane san yɛ aduro. FDA ahwehwɛ saa nkratoɔ yi mu agye atom. Adi, oish. Honey, I never surprise you. Edusa herbal mixture ɛne Edusa herbal capsules. Wohu sɛ daa wo complain wo sisi ne kooko a ɛɛpɛ agye w'akadɛɛ. Ɛno ho dwa kɛse paa na ɛnɛ mekɔdi brɛ wo. Ɛyɛ ma mmaa ne mmarima. Ɛyɛ kooko ne sisi yareɛ duro kɛse paa. Edusa herbal mixture. Ɛne Edusa herbal capsules. Edusa herbal mixture ɛne Edusa herbal capsules ɛma mmarima gyina brane na ɛyɛ mmaa yi. Na Edusa yi a wɔasesa no bebree abɔ ɔmo yɛ. Sweetie, mede kɔma me maame Adwo Amoah. W'adanseɛ nie, ayɛ adwuma. It's a living testimony, kɔ na kɔgye wo deɛ. Wo wo ka ki yɛ yada. Ɛno sɛ yi, obiara tumi nom bi, agye sɛ apemfoɔ, wɔn a wɔma nkwadaa nofoɔ, ne deɛ ɔnya mfeɛ 12. FDA agye adwadie nkratoɔ yi atom. Hello, me din de Grow Fine. Wɔn mu ato, wontumi nnidi, wonim nea ntira. Ɛba saa na ɛkyerɛ sɛ yareɛ awura wo nipadua no mu a nipadua no pɛ sɛ wɔko tia yareɛ no na ɛnam sɛ ahoɔdennuro a ɛwɔ nipadua no mu sa na ɛno ara na nipadua no de ɛko atia yadeɛ no nti ɛma w'anum to ɛno nti na wobɛhia Grow Fine Herbal Tonic a yɛde kookoo ayɛ ɛma nipadua no nnuanennuro ma wotumi didi. Grow Fine Herbal Tonic wobɛnya bi atɔ wɔ pharmacy ne bea a yɛtɔn abibiduro. Sɛ wopɛ ne dodoɔ mu atu a, frɛ saa ahomatorofoɔ yi 0244 596 532. Ɔpemfoɔ deɛ ɔma akwadaa nofoɔ ne nkwadaa a wɔnya mfeɛ 12 nnum bi. FDA agye adwadie nkratoɔ yi atom. Class. Good morning. Down. Have you heard about Obuasi baby diapers? Yeah! What are the qualities of the Obuasi baby diapers? Onua, okay. It can absorb water. Clap for her. Who can try? It is very soft and convenient to use. Clap for him. Here. Okay, yes. Yes, Nana? It's affordable. That's good. Clap for him. Can you say something? It is good to use. It is good to use. Obuasi diapers, diapers papa near diabo, baby abeji bie. Obuasi diapers, diapers papa, diapers papa near diabo, baby abeji bie. Obuasi diapers, diapers papa, diapers papa near, ah, diapers papa near, ah, diapers papa near, ah, diapers papa near, ah. Use Obuasi baby diaper for the love of your child. I'm saying that Ghana must not introduce free SHS on the whimsical promise of a desperate politician. Many mistakes have been made by countries in Africa already with free SHS. Akufo-Addo, minya udeni, wiye bue. Bawumia, minya udeni, wiye bue. Ei, Maame Gyemfo a, na ɛdɛn na ma w'ani agye awia wei sɛ yi? Me nua, sɛ mekae adeɛ free SHS ayɛ ama me ne me mma wɔ ho, na menhu nea menyɛ mpo. Ɛsiane deɛ Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ɛne Dr. Bawumia ayɛ nti, sɛ wokae berɛ a me kunu a na ɔhwɛ yɛn nyinaa afiri mu no. Ane, mekae paa. Na ne da so nyinaa sa sɛ mede me mma mmiɛnsa no nyinaa bɛkɔ sukuu ɛkɔsii sɛ Nana Addo Dankwa Akufo Akufo-Addo ne Dɔkta Bawumia de free SHS baeɛ. Sesie a me mma mmiɛnsa, Kofi, Esi ne Kojo nyinaa kɔ sukuu akɛseɛ akɛseɛ no bi. Me nua, na wonim deɛ yaanom reka? Wɔn nso wɔba a, wɔde nsakyeraeɛ bɛba mu o. Ebinom sɛ wɔba a wɔbɛtwam, ebinom nso sɛ wɔba a wɔbɛma awofoɔ no bi atua sukuu fees no bi. Ei, ɔmo pɛ sɛ ɔmo yɛ ɔmo adeɛ no biom o, nti kyerɛ sɛ hwan na ntua na hwan nkɔ no free? Ɔmo pɛ sɛ ɔmo yɛ a ɛyɛ yi a yɛn nni bi no ɛsi nkyɛn na ɔmo side ɔmo connection man ɛne protocol protocol nsɛm yi ɛsɛe free SHS papa yi a yɛn mba yi kɔ yi o. Ɛno nti na ɛwɔ sɛ yɛbɔ yɛn ho mmɔden biara sɛ yɛbɛbɔ Free SHS ho ban na yɛanom amba ammɛsɛe ade papa a Nana Addo ne Dɔkta Bawumia de abrɛ yɛn yi o. Hmm, ɛnyɛ free SHS wei ara na maama ne ne nkurɔfoɔ sɛ ɛnyɛ possible yi? Nanso sesei deɛ. It is possible! Afe wei, yɛto aba de abɔ Free SHS ho ban. To aba ma Dɔkta Bawumia, number one on the ballot. Ɛno nso a manya sista spices yi bɛyi me nsa no ma. Dabi o, ɛnyɛ saa na mmom sɛ wonya sista spices a ɛma nkwan ne abomu yɛ yɛ mmerɛ kɛkɛ. Yɛwɔ deɛ yɛde yɛ akokɔ nkwan, apɔnkye nkwan, adwene nkwan, nantwinam nkwan ne abomu nso deɛ. Ɛhɛn, te sɛ deɛ Yaw reka no, yɛwɔ Sista Spices, flavours ahodoɔ bebree. Yɛwɔ chicken, goat, fish, beef ɛna stew. Ne nyinaa nso yɛ seasoned powder. Ɔde gyeene, ntoos, Garlic ne turmeric na ayɛ, enti ɛma nkwan ne abomu yɛ yɛ fofoofo na ɛyɛ dɛ nso. Ɛnyɛ na wɔ store dodoɔ no ara mu. FDA agye adwadie nkratoɔ yi atom. No mu no, ɔno na ɛde wallpapers baeɛ. Ɛnnɛ yi, wɔde different kinds of nneɛma abɛbom wɔ n'asoɛeɛ. Christmas yi, nneɛma a yɛde siesie dan mu ne occasion biara, adeɛ bi a wopɛ siesie wo dan mu biara, sɛ biribi te sɛ blind curtains, center mats, sofa covers, material curtains, comforters, ne nneɛma biara, flowers ahodoɔ, wall clocks a yɛde siesie dan, wopɛ bi a, bra Alaska Star Enterprise. Yɛwɔ Kumasi Adum, Mrs. Anokye Plaza building no ara mu. Ɛno na ɛyɛ first floor. Mepaakyɛw woduru Nkran nso a, yɛwɔ Tipton Lane, opposite Circle Mall, Okaenshi, Ernest Chemist building no mu. Frɛ Alaska Star Enterprise, Alaska Star Enterprise, your number one shopping center. Na yɛama mo akwaaba de aba asompa nkɔmmɔ no so. Eh, yɛn nua ba bɛrima Clement wɔ fie ha sɛ eh, yɛabu ne dan ato agu. Ɔno deɛ ɔkɔhan dan no na yɛ papa yi ɛne agya mpakyɛw wo din. Yɛfrɛ me Nana Duadu Acheampong. Yɛwɔ Bible, Koran, abibifoɔ kɔsua Schnapp ne bodua deɛ na apɛ. Mepɛ Schnapp. Mmɔ nananom. Yo. Sɛ ɔno baabi ogyina no. Nana ɔdaworo ma pagya kɔ soro yi. Bɔɔdin. Mensɔre. Dabi transe wada ma. Bɔɔdin. Yɛfrɛ me Nana Duodu Acheampong. Wokura mekura shinap. Mekura shinap. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Menni torɔ. Menni torɔ. Nokura turodoo. Nokura turodoo. Nananom mmoa me. Nananom mmoa me. Ɔda. Nana mpakyɛw asɛm yi aberanteɛ yi ka yi wo na wode dan no maa no? Ae, me na mede maa no. Wo na ade maa no han? Me na ayi me na mede dan no maa me nua ketewa baako na mede maa no na me na meyɛ fiewura. Deɛ asi ɛdeɛ na anim fa ho adaworoma? Deɛ asi menim hwee wɔn a moma amaneɛ sɛ yɛbɛbu fie no ɛyɛ saa nkurɔfoɔ no koraa no me nana de asase me nana na yɛ ɔhema wɔ hɔ ampaame hɔ ɛna mpaame nso yɛasase no no Nti me nana na de asase no maa me sɛ meyɛ a mema me nuanom dan no bi. Nti mesia na mema wɔn dan no bi. Ɛna yɛn nyinaa te fie hɔ. Nti menkaa bi nhyɛ mebɔ tu na mewɔ fe so koraa na wɔn frɛ me sɛ maame bi aba hɔ ne nkurɔfoɔ bi aba hɔ sɛ efie no wɔn bɛbubu fie wɔn bɛbubu fie no. Ah! Nti mede meforo kaa yɛ mebɛduru hɔ na wɔn biara ni hɔ na wɔn kɔ. Ɛne sɛ yɛte Na asase no na manso bi da so. Asase no deɛ, ampa ara me hene dea, na wɔde maa me nana ɔhemmaa no, ɛna ɔhemmaa no nso so so wɔde maa me ne me nuanom. Wɔyɛ biribiara, will ne biribiara wɔyɛ. Ɛho nkrataa na ɛda so yi. Ɛho nkrataa no ni. Nkrataa no. Wɔn na yɛfrɛ no sɛ wɔanya akɔ no. Ɔhemmaa na wɔanya no baabi kɔ no. Na deɛ ɔbɛbu daa no because Nana wadaworoma obi bɛtumi asɔre abɛbu obi dan ato agu just like that saa a ɛdeɛ ne wɔ mu ɛdɛn a ɛsɛ baabi a wusie firi gya wɔ hɔ. Deɛ ɛteɛ ne sɛ ayi wɔn wɔn wɔ luman bi wɔafiri mu dadaada. Wɔn a ɛbɛbu dan. Dabi wɔn wɔwu wɔn kɔtɔn ma ayi Jehovah Witness fo bi. Wɔn mu wɔ luman. Saa deɛ wɔbɛbu dan no wɔn wɔn wɔ luman bi. Wɔn nana bi. Wɔn na wɔn papa abosom papa. Ɛna ɔno wɔn ne papa no kɔtɔn maa Yehowa Yehowafoɔ. Ɔkɔtɔn deɛ he? Ɔkɔtɔn asase no. Asase yɛ dan si so yi. Ah, na mi nsi dan no koraa. Ɛna yɛn yɛne Yehowafoɔ no twe manso na na wɔn agya akyerɛ die. Ansa. Na manso no mo twe ma obi di bɛm. Yɛtwe manso no ma Yehowafoɔ no koraa ka wɔn di bɛm na wɔn di bɛm no sata na ɔhene koraa na ɔhene nsi ɔhene. Na ɛsɛ Yehowafoɔ no di bɛm. Yehowafoɔ no di bɛm. Yɛbua ma wɔn di bɛm. Yɛbua ma wɔn di bɛm. Ɛna ɛsɛ wɔn dea. Aha, wɔn di bem no, ɛna me mekɔ yɛ apii bɛtoo so. Tu kɔ yɛ apii no yɛbuae. Yɛbuae. Ɛma hwan? Ɛma me, ɛkɔ yɛ apii no, ɛna ɔhene no baeɛ, ɛna ɔhene no ɛbɛgye asɛm no. Nti ɔhene na asɛm no na wɔ ne nsam. Na ɛsɛ apii no yɛnni asɛm. Yɛnni wie, ɛwɔ hɔ kɔɔto, yɛnni wie. Enti kyɛ sɛ asɛm bi wɔ hɔ. Asɛm bi wɔ hɔ. Na ɛsɛ yɛdi asɛm ama Yehowafoɔ no adi bem. Ɛna wo ante wo ho ase na mokɔyɛ apii. Apii no yɛammua. Yɛbuae, yɛkɔɔ so. Nti na kyerɛ sɛ still na yɛbɛtumi aka sɛ Yehowafoɔ no asase no yɛ wɔn dea. Ha, Yehowafoɔ no asase de wɔn dea, Yehowafoɔ de wɔn atwa so. Na wɔn wɔn abɛyi wɔn yɛ wɔn yɛ deɛ. Wɔn deɛ wɔn di kura ni pipa na wɔn wɔn deɛ saa de. Sɛ wɔsɛ wɔn nana bi dea. Mɛ kyerɛ sɛ wɔn nana na kɔtɔ kɔtɔ firi nipa kɔ kɔpɔ yɛn na ɔtɔn asase mu a. Papa yɛ deɛ ɛɛ aberanteɛ yi oni asɛm bi amu fɔ mo na mo de mo dan ama na han ɛna. Ɔno deɛ ɔba no ɔnim sɛ Yehowafoɔ ne manso bi ne kɔɔto ne apii bi wom. Seesei yɛdwiri ne dan. Ɛyɛ sɛ ne yere kura dware ɛne ɛbɛbu dan no. Ɔbɛgye dan no so sɛbi ɛso mma nka nkyɛn sɛ nhyehyɛe bi saa da ho. Krakye yɛbɔ wɔ amaneɛ. Ɛti sɛ nneɛma no asɛe no ɔbɛyɛ dɛ na wanya nneɛma. Nneɛma no deɛ nipa korɔ no deɛ wasɛe nneɛma no ɔno ɛwɔ sɛ ɔtua nneɛma no ma no ɛfiri sɛ ɔni tum kɔɔto maa no wɔda biara sɛ ɔbɛbu dan bi ato ngu. Because court wɔ deɛ ɔma wɔda a wɔde bɛ yɛka ɔmo yɛaka asɛm ama wɔn adi bem. Dabi ɔnyɛ wɔn na mene wɔn kan yɛ. Ɛnyɛ wɔn mu a wɔn ni wɔn ni. Okutu ɛmu no deɛ wɔn deɛ wɔn ni ho hwee. Wɔn ni ho hwee wɔn ni mu asɛm no mu. Eti wɔ wura bɛyɛ dɛ na wɔnya nneɛma mi deɛ hɔ no ne hia mi. Ne nneɛma no deɛ ɛyi no deɛ wabubu wabubu dan no kwan bi so wɔsɛ otua ne nneɛma ma no sɛ wɔamɔ ma kɔɔto maa no wɔda sɛ ɔmfa mmerɛ mi sɛ ɛyɛ asɛm no yɛfrɛ no na anaa kyina anaasɛ ayi. Clement sɔre na ayere ntena hɔ ne nso obi ka. Nti no yɛmfa yɛntu mfiri hɔ nti obi ama me obi amene me ɛwɔ da biara. Ɔba pa twe bra w'anim yɛfrɛ wo sɛn? Linda. Linda. Yɛwɔ Bible Koran bi fo kosua ne Schnapp. Pɛdeɛ yi na bodua. Kɔn asɔre. Church of God. Oni brɛ na ɛkɔ. Mo yɛ engagement wedding ne dabɛn. Mo nya nwale. Nso wote dɛ mo kɔ Church of God. Ɔn sɛ yɛbɛbu dan gu so. Mpra twe mu dendendendenden. Ghana fɔ ma ayowa. Um, ɔma wo mmiɛnsa. Ɛne ɛsɛ di mu pagya yi. Ɛnan so bɛba pagya. Wo so ne obi ba wo mmiɛnsa kɔ ɛne ho adeɛ. Wote a ɛka mmara ɛwɔ wiase nyinaa ɛna wɔanum sɛ ɛna wei so woakye obi ba baa nna wo mmiɛnsa. Ɛsɛ mi sɛ kyampa ɛne ɛbɛgye akonnwa no ɛ. Pagya. Maame pagya. Bɔ Yɛfrɛ me Linda. Wokura Bible yi. Mekura Bible yi. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Nokorɛ turodoo. Nokorɛ turodoo. Menni torɔ. Menni torɔ. Onyame boa me. Onyame boa me. Yɛsɛ wawo tere. Ewu ho ɔfɛ. Na awo mfie sɛn? 30. Ei, asere de sɛ la. Ɔha de ha na. Ɛdeɛ na esii saa da no Linda. Mepaakyɛ nnora mekɔ adwuma mu. Mhm. Nti mekɔ siesie adwuma mu si ma bɛdware akɔ adwuma mu. Eti mi pɛ sia. Ade wobɔ tiri. Ah, mɛba hɔ na wadwidwa me. Eti mi pɛ sia na na nkurɔfoɔ bi ba nti na boys bi tete na wɔn redwane na wɔn sɛ bi wɔn yɛ policefoɔ. Ah! Nti ɛhɔ ara na boy baako kyea me sɛ maame ɛte sɛ me sɛ Nyankopɔn adom ayi o. Ɛna ɔse yɛbɛbu dan no agu na yɛde papers bi brɛɛ mo number bi wɔ so nka mo frɛ yɛn anka bɛma mo sika. Me se me deɛ me nsa nka paper biara saa. Na wɔn nso wɔn de paper no brɛɛ hwan? Ɛno deɛ mentumi nkyerɛ. Ɛna mese, Mede momfa paper biara maa me. Ɛna wɔn se, Wo kunu wɔ hefa? Ɛna mese, Me kunu wɔnni hɔ. Wɔn se, Yi wo nneɛma. Ɛna mese, Ee, na megyina, mɛtumi ayi nneɛma a ɛwɔ da mu. Da mu hɔ nyinaa. Ɛda mu hɔ nyinaa. Sɛ mekasa yi, tie me koraa agorɔ. Nti na meteam afrɛ sista bi sɛ, Sista bi, wɔn se yɛnyi nneɛma no na wɔn bɛbu dan no agu. Sɛ mekasa na machine reba. Nti ɛhɔ ara na machine akɔ pagya sista no side hɔ. Mese, ma menkɔ dware. Na medware, nti medware. Yɛbɛbu dan no, wokɔ dware. Sɛ na menware nti meyɛɛ saa na mebisa daabi. Nti mekɔ wura hɔ bisa pie sɛ mekasa yi na machine no ɛredwiri yɛ hɔ no. Nti ɛma mekɔ mefa aboɔ koraa to bɔ deɛ wɔretwi machine no. Saa de nti na wɔte saa. Baatan nti mo sɔre a nti mo bɛda kɛtɛ so. Na baatan te Ɛnea sɛ wode me ama ne me abobɔ wode mma. gyegyee wɔn. Ɛndeɛ ɛno deɛ. Ah, ɔgyina wɔn. Ɛno deɛ, mese Nyankopɔn anim Agye ntam Bible asɛm so ma a. me. Medeɛ mese Nyankopɔn anim ntam asɛm ma me sɛ, moyɛ baatan a, mo nso moda da mu. Na Na me wɔn nneɛma. ba no, na mpanimfoɔ bi di wɔn akyi, wɔn a wɔn sɛ asase no yɛ wɔn dea no. Me deɛ, brothers foɔ bi ne girl no na no ɔkura ne phone. Nti ɔne me kasa na ɔvideo Ɛne ɛso me. ɔsan video. Ah, ɔkura me phone, ɔkura ne phone na ɔvideo me. Na wɔn kɔɔeɛ na wɔn bɛdwiri dan no guu mu. Eti mo kɔdaa ahe nora? Hmm, ɛno a me ne mmaa no da container mu o. Ah! Agya, asɛm aba o. Nti ɛnɛ ne kyerɛ sɛ mohu nipa korɔ no na eh, deɛ ɛbɛsi because aberanteɛ no nkɔm a wɔdie no woanhwɛ efu a ɛbɛsa line no ɛbɛyɛ den. Mm, Mepaakyɛw maa metra ha ma me. Clement bra bɛtra akonnwa. According to yiri sɛ ɔmo so ɔmo baa hɔ no ɔmo abrɛ mo ɛɛ eh, paper. Paper korɔ no. Mi de mi hu paper biara. Sɛ mɛ hu paper a ka mɛ kae paper no na mɛ huni sɛ ɛdan na mi ti mu no. Asɛm wɔ ho. Ebi asɛm wɔ ho. Na mɛ kɔ mi fie wura na ɔde dan maa mi ne sɛ ɛdan a ɔde maa mi no asɛm sei na asi ho na ɛdeɛn na ɔwɔ ada sɛ ɔde mi sika mi de bɛ han dan no bɛ ma mi because termination of appointment me ne wabuki from years to years years ne nson scope no asesa nti fam sika nyinaa yɛ dɛn ɛma me saa nneɛma no mehu pipa biara te sɛ nka mahu pipa nka menyɛ nneɛma ho sɛ me nneɛma egu dan mu hɔ Na me dan yere no ne han me ne ma mfie ɛte sɛn? hɔ mepakyɛ ɔdan no already no medi kan wɔn de ma 2 years 2 years te sɛ sɛ kora ka one year one year ne yɛ abɛsom sɛ abɛgye 2 years advance saa na dan no mu yɛ nti always bi carry forward, carry forward, carry forward. Right now matena hɔ almost 5 years now. Ɛne watena hɔ akyɛ. Mehu saa de no bi sɛ asi ama yɛabɛbu dan wei ne first one a me deɛ me mekɔɔ hɔ mahu saa. Eti ɔmo a ɛbɛbu nkra bɛn na woto ama wɔ? Ɔmo a ɔmo yɛ no deɛ, me deɛ meka akyerɛ ɔmo nnɛ, ɛnyɛ kyena, ɛyɛ 24 hours sɛ maame no ɛne n'abusua nyinaa mede ɔmo kɔ no popo hɔ. Aside no popo no, ɔmo nim nsuo bi a yɛfrɛ no etwa. Ɔmo nkɔ na ɔmo nkɔ bu sɛ etwa Gye ahwere wɔm Bible na etwa awie yɛ yi. Ewiase papa nyɛ hwee, abɔne nyɛ hwee. Sɛ meme ɛna a mete ha yi mekɔ twa hɔ a anaa mekɔ no popo hɔ a, wɔ maame ne n'abusua ne nana nananom nyinaa no mɛsi wɔn ase. Ɛne ɔde bɛyɛ dɛ. Mesi wɔn ase a ɔ deɛ maa me baa ne sɛ mepɛ sɛ amansan ehu ne sɛ deɛ ɛkɔ nie. Ma nipa na ɔwɔ UK na ɔmo bɛbu ɔyɛ ɔbaa. Deɛ ɔwɔ UK deɛ ɔsɔ ɔyɛ ɔbaa, ɔwɔ sika na waba. Me deɛ mi ni sika. A ɔno waba. Yes, waba. Me deɛ mi ni sika. Me nso mempɛ kɔɔto asɛm. Me tie sɛ esi akasi yɛn kɔ kɔɔto deɛ a mempɛ. Nhyehyɛeɛ a ɛwɔ hɔ ne sɛ ɔmu bɛda dan mu na ɔmu bɛkɔ adwaeɛ adware aduane a makɔtɔ abɛgu hɔ. Me metɔ m'aduane gu hɔ a ɛyɛ monthly. 3 months, nnuane nyina ɔma sɛ na ɔbɛto aduane, ɔbɛfɛ aduane adidi a mede ɔmu gya no popo antoa nya ma apɛɛpɛ so akete so ɔma ama ne ne kyena a sɛ nso mede ɔmu gya na mede ɔmu gya sɛ nyɛ mede ɔmu gya kwa. Mede abusua no bi wɔ bɛsɔ funu mu koraa no. Difoɔ de wode kɔɔ ho ato so. Wo a wobɛsɔ efunu no emu sei koraa sɛ nipa se yɛwu misom de akɔsɛ mɔkyere Wɔsili no o. Wo nipa korɔ no woka ho bi, wo a ayie n'ase woba bɛtena sɛ wogye nsa woka ho bi. Ayɛ hu o. Efunu ne deɛ ɛne saa, even deɛ ɔbɛtwi machine a na ɔde wheel loader baa hɔ no, ne yere ne ne ma Ɛsɛ ɔde n'abusua akɔ ha no. Yɛ sɛ yɛkyerɛ wo sɛ bɛyɛ adwuma a, woba hwɛ location a wobɛyɛ adwuma no, site na hwɛ. Na ɛnyɛ adeɛ sɛ ma yɛde adeɛ tumi ama mepatɔ wo. yɛ mmɔ dua o. Me deɛ memmɔ dua wɔ ha. Na deɛ wokeka yi. Aha deɛ memmɔ dua wɔ ha, enti sɛ me deɛ maka kyerɛ sɛ nna ne 3 day, mama no just 24 woto hours. wɔn nkra. Nkra na mede mom yɛ 24 hours, nti sɛ wɔama na me nneɛma no mɛka sɛ mɛgye wo sei, meka sika no Wa sɛ wohyɛ wɔntumi nneɛma asɛe ntua a aklɛ ɛbɛyɛ bɛyɛ sɛ. Oh, me nneɛma asɛe deɛ, nneɛma deɛ expensive thing because nneɛma ma totɔ nyinaa yɛ aboɔden aboɔden. Manager obusa na ɔbaa water dispenser sisi veranda mu hɔ ne nyinaa ɔma papa ɔbɛhu. Nti nneɛma asɛe ne deɛ, ɔmbra na me ne ne ntena ase na me me nhu sɛ. Sese papa na ɛsɛ ɔmo ani bere ne so na ɔno kɔda aka ne ma wo. Na me me nhu sɛ deɛ me mɛka no ɔbɛtumi. Papa wei na ɛsɛ wɔ ɔmo deɛ, ɔmo ne wo ni, ɔmo ni yɛ asɛm bi awu, ɔmo mɛgye wo nkɔgye dan wɔ ɔmo hɔ. Papa yi na ɛde dan ama wo sɛ biribi wɔ ho ne yɛ amo anya wɛ na wo no yɛabɛha wo ne deɛ, gyina papa yi so na ɔno nso nyina wɔn so. Sisei deɛ woka no yɛ 100%. Me deɛ papa no de dan no ama me sɛ me ne ɔmo sɔɔte me nneɛma no wie a, mekɔ papa no hɔ ada sɛ wowowɔ ɛdan a ɛma nson wɔ so na wohwɛ ma me bɛhan ne yɛsɛe me nneɛma na ɔno nso me ne na deal, me nso me mmla me ne ne bɛ deal. Wo ne papa bɛ deal? Yes, because wawie adeɛ na abɛtɔn ama me. Meyɛ innocent, menim ho hwee ɛna wabɛtɔn ama me saa na me menim deɛ mehu no, mehu no sɛ wawia na abɛtɔn ama me because ade no wonim sɛ manso wɔ so amfa nrɛnte. Dabi. Enti sɛ wonim sɛ manso wɔ so na ade maa me ɛna ne me kɔɔ contract ɛna wogyee me sika ɛna me mete so wɔ, enti sɛ saa ba deɛ wabɛsɛe nneɛma no yɛ first thing menya yi ne firi hɔ a na papa yi maba papa wonim sɛ ɔne me wɔ nhyehyɛ wɔ sɛ ane sisesei. This is 93.1 FM. Ho sika bi a ɛyɛ me dea no mama me relocate me na me nkɔ me baabi. Sɛ nyɛ saa deɛ a deɛ even efunu no mayɛ o megya obiara. Sese papa na kakra asɛm wɔ yi hɔ no. Clement kan wosɔ mu sɛn ada wo dɔma. Oh, me deɛ ne nyinaa ne sɛ ɛbɛ ɔbɛ ne ɔbaa no bɛka bɛwie na ɔde ne nneɛma ama no. Wɔn deɛ ɔne ɔbaa bi ankɔka hwee, onim ɔbaa biara, wo ne oni woɔ, wo ne wagye dan wɔ, nti wo na ɛsɛ wofrɛ ɔbaa no na deɛ ɔmo ne ne ka na mo sort aberanteɛ yi out. Maame, ɛnokorɛ na ɔbaa no me saa ɔbaa no me menim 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 no. Eti wei no ɔno deɛ ɔbɛyɛ dɛ? Wɔn no wɔn deɛ wa wa yi wakɔ ɔbaa no hɔ ɛne n'akɔka. Wakɔ hɔ Clement, wakɔ ɔbaa korɔ no hɔ. Mepakyɛw, abere a case ni siiɛ no na na no me asɛm ni no hɔ mode no bi hyia mu twa wira gu bi so no ɛ. Case ni siiɛ na me ni hɔ no, mebaayɛ no ɛna me try sɛ yɛdane a ɔsɛ ɔsɛ meka sɛ ma investigate nkɔfoɔ mmɔ ɛna yɛkɔɔ yɛ anam kɔhu baabi a ɔbaa no yɛdɛ ɛte nti mekɔ na mekɔbusaa no sɛ o menni hɔ yɛ sɛ ɔbɛbu me dan mmerɛ a ɛkyerɛ sɛ ɔde bɛbu dan ma mehu pipa no bi. Ɛna ɔse mankɔ sukuu, woma obi kae kyerɛ me a na hu ne sɛ o sei ɛna teɛ, woankɔ sukuu nti agya ɛdan no megyina me tumi so anaa aban bi anaa tumi bi firi baabi ɛna aba sɛ ɔsɛ mebɛbu dan no a saa nipa no a ɔma wo saa tumi no makɔbusa sɛ o nti sɛ wobɛbu dan koraa no a ɛyɛ deɛn na me mekɔbusa no ne deɛ asɛm a ɔkae ne sɛ memfa nkɔ court na asɛm no wɔ court. Meda ase agya, hwɛ ne sei ma me pakyɛw. Ɛna ɔno waba sɛ ɔbɛtwe ama nso nti obi wɔ ɔno nso ɔntwe, ɔno nso ne nananom nso bɛdi asie. Dr. Mensa, who Jah bless. Yo. Yɛnkyia atiefoɔ mfamra Dr. Mensa asoɛyɛ ɛso ɛwɔ Kotwi Guinness Depot yɛasoɛyɛ ɛhɔ ɛna Dr. Mensa ɛwɔ. Ɛberɛ no aduru Dr. Mensa ɛberɛ nie ɛduru saa berɛ yi a na ɛdɔm ɛne atiefoɔ ne ahwɛfoɔ nyinaa no obi apɛ ɛnepa ɛne nsɛmpa a Dr. Mensa yɛasoɛyɛ ɛwɔ. Sɛdeɛ madi nkan ka no, yɛwɔ Kotwi yɛ a Guinness Depot ɛhɔ a ɛne ɛwɔ baabi a wo biara wobɛnya kaa. Saa nso na ɔmo nso a ɔmo wɔ Nkran pɔtɔmu hɔ nyinaa no, ɔmo mmra Madina Zongo Junction, ɛhɔ ɛna Dr. Mensa ɛna Dr. Wonder Sɛmɛnhyia ɛna dodoɔ no afrɛ no herbal president no yɛasoɛyɛ ɛyɛtɔ so mmienu no nso ɛwɔ. Sɛdeɛ da biara yɛtra ase a abusua ne awɛfoɔ yɛka no, mesrɛ wo, daa ne daa ma yɛn nsɛm a yɛreka no ɛnhia wo. Ma yɛ biribi a yɛreka no fa biribi na fa firi mu. Ɛfiri sɛ wiase, yɛka kyerɛ sɛ wiase na ɔkɔ a, wiase na ɔkɔ a, ayɛ a mɛnye ho akyi saa. Ɛnokorɛ pefee, mɛnye wo ho akyi ɛfiri sɛ wiase tɔ da bi koraa abrabɔ bi wɔ hɔ a worebɔ a, woahu sɛ abrabɔ a worebɔ yi ɛyɛ sɛ wotumi pem kɔ w'anim. Wotumi sɛ wo nneɛma a woyɛ biara no nka ɛsɛ tumi sisi so kama kama kama. Nanso adɛn w'ani bɛba ho so no, wofuru dua no na yɛtwe wo san. Wofuru dua no yɛtwe wo san. Woanhwɛ yie na wonya obi ma no bɔ w'abati ɛbɛka biribi kyerɛ wo sɛ dabi dua a wofuru a yɛtwe wo san yi, bɔ mmɔden na bra Dr. Mensah so ɛyɛ na bɛgye sasaduro fa dware a woanhwɛ yɛ a wobɛgye n'akyini wobɛka sɛ o ɛnte saa. Ɛduru mmerɛ bi a ayɛ a na nnipa bebree adwene yɛ wɔn sɛ woka sasa woka sasa a sɛbio ebi koraa na ɛyɛ abosonsɛm bi. Mesrɛ wo, yɛka sasa a ɛdi obi akyi a ɛnyɛ abosonsɛm. Aha. Awarefoɔ mmienu, baako sasa tumi di baako akyi ɛma mpo ɛnya nsunsuansoɔ ɛwɔ baako so. Ɛyɛ saa na ɛteɛ. Obi fie abrabɔ a ɔrebɔ no, ɛtumi nya nsunsuansoɔ ɛwɔ ɔbaa anaa barima bi so. Ɛyɛ saa. Da biara yɛka asɛm bi, yɛse wobɔ bra a, wode wo ho bɔ sikani a, wo nso wobɛnya sika. Wode wo ho bɔ hiani a, wo nso Nyame ama wabɛyɛ hiani. Ɛyɛ saa na ɛteɛ pɛpɛɛpɛ. Enti yɛka kyerɛ sɛ sasa di w'akyi a, bra Dr. Mensah so ɛyɛ na yɛmfa sasa duro nka wo a, mfomsoɔ biara nni ho. Asɔfoɔ, mpanimfoɔ, wɔn a wɔnim de paa ɛwɔ abrabɔ mu no, wɔn nyinaa no wɔn tumi dware sasaduro ɛma no yɛ yie. Mpo koraa Bible mu no, yɛn nananom, yɛn nananom, nana David nom ɛne nipa bi a wɔn yɛ anintini ɛne akɛsefoɔ wɔ twerɛsɛm mu no, wɔn dware sasaduro ɛte wɔn ho. Adɛn ntia? Da biara no sɛ nneɛma ɛrekɔ ɔso abu na nneɛma ɛkyerɛ wo so a, w'adwumasɛm hu sɛ asɛe. W'ankasa wo nneɛma a woyɛ biara no ɛrekɔ akyew, ɛnkɔ yie. Bɔ mmɔden, Dɔkta Mensah se menka nkyerɛ wo sɛ woba yɛasoɛeɛ a, yɛbɛma wo ahammaduro, kunkum bɛdi m'akyi, taamiawu, adwera, nneɛma bebree, ahan bebree wɔ hɔ na yɛde afra na yɛde ama wo sɛ gye na fa kɔdware. Ɛna nson, 7 days. Na wodware aduro wie a, ɛyɛ sɛ kwan mu tumi da hɔ. Woyɛ ɔbaa, wobu nsa a, ɛnyɛ adeɛ a ɛyɛ sɛ wodware aduro yi bi. Woyɛ bɛrima nso a, wodware aduro yi a, ɛnyɛ adeɛ a ɛyɛ sɛ ɔne ɔbaa di nhyiamudie wɔ mpa so. Saa nso na ɔbaa nso nni kwan sɛ ɔne bɛrima hyiam wɔ mpa so. Mesrɛ wo, wobɛgyae ɛnam mono weɛ. Ne nyinaa no yɛ nneɛma a sɛ wote ho firi ho a, ɛbɛtumi aboa wo wɔ sasaduro a wobɛdware no anaa nneɛma a ɛrehantew na afei ɛrehunahuna wɔ abrabɔ mu no. Mmaa, ɔbaa anaa mmarima no bebree wɔda a sɛbisɛbi o na obi ne nna aba abɛda. Ne nyinaa yɛ nneɛma a sɛbi ɛbɔ sika gu, ɛbɔ w'adwumasɛm gu, w'awaresɛm tumi yɛ basaa. Ne nyinaa na Dr. Mensah sɛ menka nkyerɛ awia yi sɛ bɔ mmɔden na bra yɛasoɛyɛ ɛwɔ Kotwi Guinness Depot. Wontumi a wofrɛ yɛn a yɛn ahomatorofo na egu screen ase no, yɛde sasa aduro no bi bɛbrɛ wo na wode adware na wode atew ho ɛwɔ nneɛma a ɛɛ ɛnukure ni edi nya ɛwɔ abrabɔ mu no. Yɛnhwɛ yareɛ wei, yɛakyerɛ sɛ ehu sɛ saa yareɛ wei sese deɛ ɛno nso ɛɛha nipa. Sɛbi obi wɔ hɔ a ɔkɔ mpa so a na wadwo nsɔ. Ɛno na dodoɔ no ara ɛfrɛ no dwonsokrobo dwonsokrobo no. Ɛnɛ ne nansa, maame bi frɛ me mfeɛ 46, 46 years. Ɔfrɛ me ɔse dɔkta wobɛgye adi sɛ sɛbi me ne me kunu da hɔ no daa ne daa gye sɛ mede ntoma anaa sumyɛ egu sɛbi m'ase baabi a meda no ɛhɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a sumyɛ no ɛɛm ɛbɛnonom dwonsɔ no ama ɛnam saa so ma n'awareɛ egu. Saa deɛ wei ebɛtumi aba sɛ ɛsasa ɛhaw. Woanhwɛ yie a w'awareɛ bɛtumi agu sɛbisɛbi. Adɛn na ɔbaa anaa barima wanyini na woda a na ɛsɛ wo dwonsɔ? Dabi, ɛnɛ nkwadaa bɔdoma koraa no wɔn gyae saa dwonsɔ no. Adɛn? Bɔ mmɔden sɛ ɔbɛba yasoɛ. Tɔ da bi nso na ɛyɛ yareɛ ɛwɔ w'awotwaa no ano. Woyɛ ɔbaa ne nyinaa sɛ bra Dr. Mensah Yɛasɔeɛ na yɛmfa aduro nka ho. Sɛ woda na dwonsɔ ɛreba. Mmarima no bebree nso sɛbi wɔdwonsɔ ani na ɔhunu mogya. Ɛno ne yɛto no din sɛ brehazia. Saa brehazia yareɛ ɛyɛ yareɛ a ɛtetee mmarima papapapa. Woanhwɛ yie a ɛbɛma abɛɛmasɛm no aba fam. Ɛbɛtwe wo bɛɛma no akɔ mu ama no ayɛ ketekete. Wo bɛɛma nkwamoa no ɛnokorɛ ni ɛso bɛte. Ɛnyɛ adeɛ a wo ne ɔbaa hyia a awoɔ a ɛde awoɔ wobɛwo. Enti woyɛ bɛrima na sɛ bilharzia yareɛ ɛreteetew na ɛhaw a, bɔ mmɔden sɛ wobɛtutu mmirika na waba Dɔkta Mensah asoɛeɛ na yɛde aduro ɛreyɛ abibiduro fekɔfekɔ bɛka ho. Yɛnhwɛ obi wɔ hɔ a ɔkasa a n'anum ɛyi nka, w'anum ɛbɔn, yɛnka nokorɛ ɛfiri sɛ nokorɛ ɛyɛ baako pɛ. Mese wokasa na w'anum ɛyi nka anaasɛ sɛbisɛbi obi wɔ hɔ a koraa ɔte hɔ no home a ɛreba nyinaa a ɔrehome no ɛyɛ kankan nko ara. Dɔkta Mensah se menka nkyerɛ sɛ sɛ wohome na sɛ sɛbi nka na ɛreba no bɔn a, ebetumi aba sɛ ɛyɛ kuru a abɛtɔ kyim. Obi nso a sɛbi dodoɔ no ara nso firi wɔn yam. Anadwo aduane a wodie, kosua bebrebe a wowe, red meat ahodoɔ a wokyerɛ na woweɛ no, Nyame ammoa a ɛbɛkɔ akɔfa anum kankan yareɛ yi abrɛ wo. Ɛno na ne borɔfo din wɔato no din sɛ halitosis. Maame bi kaa n'asɛm, ɔse saa borɔfo wei deɛ mepɛ sɛ mede to me ba. Ɛna obi tia ne nan so ka kyerɛ no sɛ daabi o, wei deɛ ɛyɛ anum kankan borɔfo, ɛno nti yɛmfa nto akwadaa. Mesrɛ wo a bɔ mmɔden na sɛ woyɛ obi a w'anum yi nka anaa wokasa ne w'anum bɔn a, mɛsrɛ wo, wogono a wo dɔfo ɛnnɔ wo. Wo mma mpɛ w'asɛm da. W'adwuma mu mpo koraa no, w'adwumayɛfoɔ no, wɔba a na wɔn redwane. Bra Dɔkta Mensah so ɛ na yɛmfa aduro nka ho na nyi w'ankasa de wo ho firi anum kankan yareɛ no ho. Yɛnhwɛ obi a ne dehyeɛ renom nnubɔne. Wo dehyeɛ bi a ɔrenom nnubɔne biara no, meka akyerɛ wo nnɛ dua yi sɛ, bɔ mmɔden sɛ wobɛbɔ Dɔkta Mensah abati. Baabi a wɔ biara yɛde aduro no bɛbrɛ wo. Wo dehyeɛ a ɔrenom nnubɔne, baabi a wanom aduro no akɔ akɔduru biara no, yɛbɛma no aduro ɛnɛ nnan. Nnubɔne bi a wo dehyeɛ no nom biara no, mensi ne pia ka akyerɛ sɛ ɔnkɔ ho bio mu da. Obi wɔ hɔ a ansa na ɔbɛyɛ biribi no, ɛyɛ nnubɔne a ɔde aka n'ano ntia. Ɛnyɛ saa ɔntumi nyɛ. Mesi tutu mmirika, wo dehyeɛ bi nom nnubɔne paa no, na ɔgye ne ho a ɛnyɛ a, bɔ mmɔden sɛ ɔbɛba Dɔkta Mensah so ɛ, yɛwɔ Kotwi yɛyɛ yi, Guinea Depot, ɛhɔ ara na yɛwɔ. Yɛwɔ yare a yɛfrɛ no hemorrhoid. Saa yareɛ wei yɛ yareɛ a yɛn maame nom ɛne na no wɔn frɛ no sɛ kooko yareɛ. Wonim, saa yareɛ yi ɛbɛyɛ ɔbaa ne si na wode ano kwan a, Nyame amoa a awo a ɛde awoɔ, ɔnya bi nwo da. Bɔ mmɔden na bra Dɔkta Mensah so ɛ na yɛmfa aduro nka wo. Dɔkta Mensah yɛwɔ Kotwi, Guinea Depot, ɛhɔ ara na yɛwɔ. Nkran nso yɛwɔ Madina Zongo Junction. Baabi a Honourable Kennedy Agyapong Akompreko n'abronsan kɛseɛ no wɔ no, ɛhɔ ara na Ɔman FM wɔ. Wobɛhunu Dɔkta Mensah Y'asoɛeɛ wɔ abronsan no ase. Tutu mmirika na bra Dɔkta Mensah asoɛeɛ na yɛmfa aduro nka wo. Yɛmfa Dɔkta Mensah nɔmba no nto dwa na afei yɛmma yɛn mu so. Dɔkta Mensah ne nɔmba no yɛ 0244 92 1269 0244 92 1269 yɛsan wɔ 027 11 73 551 027 11 73 551 yɛ last number no yɛ 0532 92 8095 numbers mmiɛnsa no nyinaa yɛ Dr. Mensah yɛaso yɛ number bɔ mmɔden sɛ wobɛtutu mmirika na waba Dr. Mensah so ɛ na wabɛka wo haw ne w'amanneɛ de akyerɛ Dr. Mensah so na afei Dr. Mensah onyame ayɛ no nipa soronko wɔ abibidurom mɛntrɛ ɛma yareɛ ɛnyɛ gye wo nkoku ɛfiri sɛ wiase woanya adagye ansa ho yare a wobɛnya adagye awu ɛyɛ simple deɛ nyame pɛ no agye no no ɛkyerɛ nɔpa koo ɔbɛfrɛ Dr. Mensah anaa ɔbɛba yɛaso ɛyɛ wɔ kotwi no Jah bless no one curse. Meda mo ase pii. Yɛda ase pii. Asɛm yi ayere o. Mr. Champon brɛ me. Sɔfo maame eh, mɛsrɛ na maka biribi kakra akyerɛ yɛ papa yi. Wɔyɛ ɔhene deɛ nso mesrɛ nana ɛha deɛ woba a yɛka ɛnokorɛ no. Sɛbe woyɛ efie wura, wo deɛ woyɛ aware sɛ asɛm bi wɔ hɔnom, akwadaa yi deɛ ɔnnim. Seesei yɛ ayɛ a woba bɛtena ase, w'asɛm a ɛyɛ a woka ne sɛ, asɛm yi a ɛyɛ ɛbaeɛ, wontu anammɔn nkɔ ɔbaa no hɔ, akwadaa yi na akɔ, ɛnyɛ n'asɛdeɛ. Ɛna wo koraa nso no, yɛammubu wo dɛn nti no, wote mu fine, wonni ɔhaw biara. Enti no, woayi w'ani afiri asɛm no so koraa. Sɛ akwadaa yi, akwadaa yi ne abra ɛɛ maame no kɔkae, ɛnyɛ yie. Ɛna akwadaa no ɛsɛ wo na wɔ atake wo, ɛma wo pɛ ne nneɛma de ma no. Nti wo mmom na wobɛkɔ saa maame no hɔ nom. Ɛnna sɛ kɔɔto hɔ neɛ wo na wokɔ. Mokɔ kɔɔto a, akwadaa no deɛ ɛsɛ mo settle no. Ɛno deɛ deɛ kɔɔto no deɛ monkɔdi asɛm nwie ansa na mfeɛ bɛyɛ mmienu asɛ mmiɛnsa no na ɔno no ɔnya ɔnya ne nneɛma. Ɛno nti seesei neɛ meka ne sɛ nana ma w'ani mmere. Woyɛ aware sɛ manson wɔ hɔ, ɛno deɛ wonim sɛ manson wɔ hɔ nom. Ɛsɛ woagyegye ada mu sɛ asɛm biara nni hɔnom, asɛm biara nhyɛ da nhaw saa. Mesrɛ wo, wo na nka yɛbuu wo deɛ no a, nka wonna. Ɔbaatan ne ne mma, nkwadaa no sukuu no koraa no, ɛbɛnya effect wɔ nkwadaa no so. Wɔn kɔ sukuu a, psychologically no, wɔn wɔn ntumi nsua adeɛ. Mesrɛ wo, Nana, wo deɛ me nsa da me nsa yam. Pagya wo ho na hwɛ ma biribiara ntɔ din. Firi sɛ ɔbaa no, nea ɔyɛɛ no, ɔnni tumi krataa. Baabiara nni hɔ a wonni tumi krataa a wobɛtumi asɔre akɔ akɔ awia ketekete akɔ akɔ wubu dan. Ɛno deɛ deɛ Ghana ha yɛn nyinaa wɔ ha sɛ ebi ntumi yɛ saa deɛ bɛto wei deɛ ɛm sɛ biribi wɔ mu. Ɛnokora pɛ nya nna adi yie ɛwɔ asɛm yi a wɔbɛtena fidie so a yɛ a wɔkaeɛ. Sɔfo maame de ma no asi. Auntie Paulina. My lady meda ase na da bi ayɛ a ne yɛka yɛwɔ nneɛma no bi wɔ hɔ anaasɛ nnipa no bi wɔ hɔnom a sɛbio Ɛwom sɛ na na ɔte akonnwa so deɛ, nanso nokorɛ bi anna adi wɔ fa baabi. Adɛn na wonim sɛ wo dan no a woasi no, manso wɔ so akɔduru kɔɔto ama kɔɔto abua de ama Yehowafoɔ bi? Ɛno no akyi wo so worekɔyɛ appeal. Appeal no, yɛnya nkaa ho asɛm nwiei. Na wode dan ma sɛbe obi abarimaa anaa obi aberanteɛ a wasi so a ɔrebɔ ne bra. Na watua dan ka mfeɛ mmienu, wogye advance mfeɛ mmiɛnsa na wasan agye, afe deɛ na wasan agye. Wabra nana, wadaworo mu, wonim sɛ manson wɔ asase no so. Waha aberanteɛ yi, waha aberanteɛ fa baabi, nana nokwasɛm ni, wamma nokorɛ bi anna adi wɔ ɛkwan bi so, wo ne aberanteɛ yi anni no yie. Enti mɛsrɛ, aberanteɛ, wɔn a wɔbɛbubu dan no deɛ kwan bi so no wɔn anyɛ adeɛ nyɛ ne kwan so no no, na mmom wowɔ asɛm pa atake papa yi nana yi. Nana yi na ɛsɛ wɔn ani bere ne soɔ. Kɔsɛ kwan bi so no, nana yi ama nokorɛ a na adi wɔ ɛfa baabi. Kɔsɛ wɔn kyerɛ sɛ, wowɔ asɛm se, wɔn se krataa ekuta wɔn a ɛkyerɛ sɛ wɔn bɛbu dan no. Enti Nana ntumi ntena ha nka nkyerɛ sɛ my lady wadaworoma krataa no onim ho hwee. Onim ho asɛm bi, but tenant deɛ yɛntumi mfa krataa mmrɛ no gye sɛ fiewura mmom na yɛde krataa yɛ dɛn ɛbrɛ no. Nti bra mɛsrɛ wadaworoma biribi ne ahodu ɛka ne sɛ Nana na Nana ni akyire nkɔpɛ ɛho asɛm nyɛ dɛn ae ɛmfa ma wo cause abrɛ aberante a wasi so a wobɔ wo bra hwɛ nneɛma egu dan yi mu ansa na abɛbra bɛnya nneɛma ɛnte sɛ Na ɛyɛ asɛm ketewa. Na obi de da koro bɛdwiri ne nyinaa ato aguo deɛ, ɛnyɛ dɛ ɛdan no, ɔde maa wahan, ɔbɔɔ krataa too so, enti biribi ni a wadaworoma, ɛne no nka ho asɛm. Mede m'ano asi m'ano Mepakyɛw Joycam Roofing Company Mekɔbɔ Limited. dan so, Ɔyɛ nsuo IBR, bɛtɔ, awia Sefnok, bɛbɔ, Standard suro na Sheets, starte yi ne ti, Alozinc. kɔ Joycam. Ɔbɛyɛ free estimate ama wo. Kama ɛde ama wo, Yɛwɔ Techiman ɔnyɛ wo Ansa ka Brigade. brɛ. Yɛwɔ Kumasi. Na ɛbɔ da no so a, Sɔkɔba Ampa me ɛfɛ police kwa. station ne omni deɛ no hwɛ. Yɛsan yɛ woodworks nso. Nokwasɛm. Nti from no mmɛbɔ dan so ma wo. 0540125816. Joycam. Ghana Grove. Pɛ adwuma yɛ, aberanteɛ ne ababaawa. Gye namba no. Yɛnam TVET ano dwuma de Mesrɛ wo, kyerɛ gye so namba no wɔ wate. adwuma Na frɛ wɔ mu. Na wɔmmɔ wɔ adwuma. 0308255775. Mepatwɔ mɛkɔ Canada. Express Group. US. Mese meekɔ akɔdi holidays. Canada. Bra Austria. meɛnkɔ France. Sɛ wobɛgye visa ne ho nneɛma Ah, nyinaa ɛyɛ no. simple addition. 02 Yɛnkɔbɔ degree. Yɛbɛboa paa. 49000448. Ɛdu Twumwa Bitters. Yee aduro yi tete tete adu twumwa o. Adu Twumwa Adu twumwa o tete adu twumwa. Ayamutimu Yɛ maame adu twumwa. Sisi yadeɛ Ka pɛɛ. nkokɔ pɛ bi nom. Brayɔ mu haw Wo deɛ pɛɛ. wokɔ sɛ mepɛ adu twumwa. Adu Twumwa malamis. Etu malaria. Yɛanom atu malaria so dada. Wayera no. Wɔde tonic aka ho. Kama. Sɛ wo mogya duro. Ɛbɛboa wo. Mankapo. Esiesie wo. Bɛrima gyina yie. Na wayɛ kama. Mepakyɛw ɛmmoa wo. Enyi yɛ mɛnsi yadeɛ nyina da nso mfiri hɔ. Mfiri hɔ. 0599 415 191. Abishop. Apempenadeɛ. Abishop. Apempenadeɛ. Mepakyɛw. Ɛyɛ gold. Yɛwɔ Ɛyɛ ash- silver. Hwɛ deɛ egu mi nsa yi. Ɛfɛ kwa. Fofoofo. Oh, Abi mese nneɛma da fam. yɛni adeɛ de kyekyekyekyere nsa o. Wokura 4 cedis. Wobɛnya bi atɔ. Ɛwɔ hɔ ɛnso ɛmpopɔ. Dabi Yɛwɔ wode fa adehyeɛ nu market akyi. sookene mu nyinaa Western Room. sɛdeɛ ɛteɛ ne teɛ. 059 Wo pɔlehye no no na gyina ne nan so. 585219. A bishop. T I M E tie. Pɛduro bi n'anim o. Na Malaria, ntontom edwane. ɔmo mmɔ hwehwehwehwehwɛ. Time H H. Etu nsa wɔn sɛ wɔdwi bɛdwi ba krosa krosa nampole ɛsa ma bɛrima nya atenka gyina ne nan so. 669. Leicester Ghana. Amoase o amoaseɛ. Yɛka sɛ pad. Ɛyɛ yaa sanitary pad. Yɛwɔ extra long. Too bi too. Heavy flow. Ɔba foro. Wɔakyɛ Ɛna white sɔpe liners. sɔpe kɔ ɔbaafa mo. Na 0302 MPP mfa ho. 235 295. Ɛno a Mr. Brobe adwumawura nkasa ɔfrɛ Efram Accra ɔsɛ yɛbɛte ne nka. Oh, Nti baabi a obi that's akyia me pia. no koraa. Holy mosquito spray ne no kɔɛ. Aduro wei kokoto bi mosquito no kokoto bi. Ntontom. MC sonko nsuo ɛne Kakapɛ, efie wura amenkuo, ntatea nketenkete bi Mepakyɛw, wura wo dɛm wɔsɔ hɔ. spray 15 minutes. Ansa na wawura dɛm hɔ. Na wobɛda ɛna kronkron. Kama kama kama. 03220 37623 di fɔ brem papa no ɔhene no asɔre kɔ. Ɛsɔ tena no tie. Ɔsɛ ɔtena ɔsɛ ɔtena hɔ na my lady ne kwasɛm nie. Mehunu tumi sɛ ebi da. Mehunu court tumi a yɛde abɛ nipa sɛ bi a ɔmfa krataa kɔ ɔtaadaa ho anaa sɛ bi a ɔnkɔ wura mehu bi da because court kora yɛwɔ court bail foɔ wɔn na yɛ a na yɛde saa krataa no kɔtetare ansa koraa na wasa akɔfa sogyafoɔ anaa police adi w'akyi bawe mehu bi da. Ɛwom sɛ wɔsi yɛ taake efie wura no, bama lidi adeɛ a nkurɔfoɔ no ayɛ no, wɔn adi nkwasiasɛm. Emu ɔya. Sɛ ɔbaa kɔ na obiara ni fie na ɔbu a, kamene ne yɛ adwene. Ba efie nipa tim awura ne ho bɔ ntoma ɛkɔ dwale. Etu wo bɛ dwale. Jesus Christ. Wɔn di nkwasiasɛm. Ɛdi anyambra asɛm, fɛni ma asɛm, ɛna wɔn di yɛ no. na mehunu kɔɔto krataa nti modi nkwasasɛm anyamena-nsɛm ne mfrani ma asɛm asɛm a yɛka yi maame gya small girl sɛm na woyɛ no sua nyansa wayale w'adwene mu ɛna ɔkɔfa bulldozer bɛgu obi dan menya na mɛkyɛn baabi a ɔmfa no ɔnim n'adeɛ dada yɛfɛ na capella mine obɛgya no ase osunsun mu ɛyɛ tɔɔtamilɔ ka ho wate Wotɔ tamila a, na saa ababaawa no ɔde agyi n'anim aa na deɛ fua n'anim. Ɔhu, yɛwɔ nneɛma bi wɔ no malady, nkwasasɛm saa. Honhom no, ɔbɛyɛ dɛ ehunu no ɔde akɔ fua n'anim. Wahu no, wahu no, wahu no. Wo deɛ wopikya no sɛ wotu mi mehu. Eti mi kɔ mi dɛm kɔ mi sɛ mi pikya, mi tuma pikya wɔ ni kosua baako. Na mi de ɔtamila ato awura mu. Na wobɛte adɛn na nnipa ɛyɛ adeɛ bi a sɛbio saa mobile phone no ne saa nkwaseanwi bi a ɛhyehyɛ ti ɛne de yɛni bi a ɛde ɛtetɔ nti no asɛ nnipa pagya ɔmo ho wohyɛ ɔbaa koraa sɛ deɛ wo a wo wonyɛ nipa ɛnam sɛ wonhyɛ ma wura nti wotumi afafo akɔfa bulldozer abɛbu dan bɛyi obi nneɛma gum anim guaseɛ wei Awurade, wei yɛ yɛn nkwasi o. Just wa sɛ nneɛma no yɛ kama ba yɛn nkwasi ma lady. Ɛyɛ no nkwasi nti saa. So ɔbaa nneɛma ɔbaa drɔs ne ne nneɛma nyinaa. Wakure ne mu ase. Masa, mi kan papa na sɛ wɔn rekyɛw kɔ na wowi afrɛ wɔn asamado. Sɛ wɔn tua sika kura ma wa, ma wɔn mpɔ tadeɛ no, wɔn kɔ asamado. Adi na nipa adwempɔ ne wɔ nipa tirim saa. Ɛyɛ kóòtù a ka sogyafo bɛdi akyire. Wɔn yɛ nyansafoɔ. Eti saa na ɛteɛ deɛ yɛmmɔ mmɔden na yɛmfa krataa kɔtetare na afei tí wɔde basɛm kɔɔ budan. Woyɛ hwan? Woyɛ hwan? Maladi mi da ase. Yo, abusuafoɔ yɛmfa aseda ma Awurade. Na apɔmuden ho asɛm deɛ, aberɛ biara yɛka. Ne yɛnnya aka da, yɛnnya aka da, da biara adeɛ bɛkye biara, yɛbɛkɔ asoa ne aka. Me din ara ne Maame Adusa, ɛnnɛ yɛatena ase yi, yɛbɛhwɛ nnu hodoɔ a Nyankopɔn nam ahummɔborɔ so de adom yɛn. Na Adusa mixture ne capsules no deɛ, da biara mɛtena ase biara, mede bi kyerɛ wɔ afidi kɛseɛ yi so. Woahunu sɛ da biara meka sɛ yɛ kooko ne sisiyadeɛ aduro. Enti obi se ɔpɛ kooko sisiyadeɛ aduro deɛ a, na waka akyerɛ no sɛ Adusa mixture ne Adusa herbal capsules na wɔnkɔ nkɔtɔ, na ɛyɛ aduro a ɛyɛ papa. Ɛyɛ aduro a ɛsa yadeɛ. Dodoɔ no ara ani gye ho firi sɛ adusa no nko ara ne kooko ne sisi yadeɛ aduro a ɛwɔ dwa so a wonom a ɛnka wo. Enti sɛ wo yam bom kukuruu, sɛ wobosabosa w'ani, sɛ asɔ wo sisi, sɛ agu wo kɔn mu nketenkete, woahu sɛdeɛ me kɔn mu teɛ. Obi wɔ hɔ koraa a ɔhyɛ ataadeɛ koraa a wontumi nyi ne kɔn mu kakra mpo. Da biara na wasi ne kɔla. Ɔho, kyerɛ sɛ kooko no agugugu ne kɔn mu n'ani ase basaabasaa saa. Nti wononom bi a ɛbɛboa wo, to ase ntini a ɛtwe woɔ. Wo nan ase funu ayɛ wo duduudu no, wɔ man mu herbal shop, drugstore, licensed chemical shop biara wobɛnya bi. Wohu sɛ ɛyɛ well package. Wotɔ ne nsuo no na ade ne capsule no ka ho. Wo ne nom a ɛyɛ kama. Na ɛberɛ kakra yi ansa na mɛsɔre no, I just want to talk to men. Mepɛ sɛ mene mmarima kasa. Miniti num na mene mmarima ɛkasa. Mepa kyɛw, me kunu me ne wo kasa. Me ne me kunu rekasa. Me ne me nua mmarima no rekasa. Yadeɛ bi aba a ɛyɛ yadeɛ tantaantan. Ne din yɛ dɛ na n'adoyɔ retan. Wonya mfeɛ aduanan rekɔ ara pɛ na yadeɛ no ahyɛ aseɛ na ɛrefi wo awora. Wonhu. Yɛfrɛ no prostate enlargement. Obi koraa bɛka sɛ prostate yi maame yi adusa mate ho asɛm mate ho asɛm ɛyɛ deɛ ba adeɛ a. Yɛbɛkyerɛ wo sɛdeɛ ɛsi teɛ, na ama woahunu sɛ worekɔ w'anim no, ɛwɔ sɛ w'ani bɔ ho so sɛ wobɛpɛ prostate supplement bi na woanom na ade abɔ wo prostate no ho ban sɛdeɛ ɛbɛyɛ a mfeɛ bi ɛkɔba sɛ ɛresuoli anaasɛ ɛrehono a, ɛrenkɔka wo urethra no na ɛnkɔfa asɛm biara ɛmfa mmrɛ wo, yɛnkɔhyɛ wo rɔba. Enti bi a wonya mfeɛ aduanan a wokɔ yi, wowɔ hɔ a na wayɛ asɛ yɛ hyew. Wowɔ hɔ a na sɛ wodwonsɔ ntɛmntɛm, wodwonsɔ a na asɛ bi aka mu, wodwonsɔ a na wokyem, wodwonsɔ a na ayɛ sɛ ɛmmɛ yie. Yɛn new product a Nyame nam ahummɔborɔ so de abrɛ yɛn nie. Ɛyɛ very neat. Yɛfrɛ no Adusa Prostamite Capsules. Yɛfrɛ no Adusa Prostamite Capsules. Na esiane sɛ prostate no ɛba wo so a, ɛsɛ wiki wo nti, ɛna yɛde Adusa Man Capsules aka ho. Enti wogye Prostamite Capsules, very neat and well packaged, na woagye Man Capsules no aka ho. Wote ano a, Woahu sɛ yɛwɔ ne seal fɛfɛɛfɛ nti woanhwɛ a wobɛka sɛ ɛyɛ aborɔfo aduro. Woahu sɛ yɛasili ano no fɛfɛɛfɛ. Yɛde afidie, machine asili ne kamakamakama. Woyi wei tu na woayi wei tu, wonom de abɔ wo prostate no ho ban. Nyame nimdeɛ mu no, tokuro a ɛyɛ dorobɛn a sɛbe bɛrima ne ɔbaa hyia a nsuo no fa hɔ ba no, saa tokuro korɔ no ara na dwonsɔ nso fa mu ba. Mmaa yɛdeɛ no ɛnte saa. Mmaa no, yɛn nyansa mu no, sɛ yɛne mmarima hyia a, baabi a nsuo no fa de wura mu no yɛ different, ɛna baabi a dwonsɔ nso yɛ different. Na barima no, wo wo urethra no a dwonsɔ no nam mu a ɛreba a yɛbɛka sɛ yɛ dwonsɔ dorobɛn no. Dwonsɔ dorobɛn no akyi no, ɛna adeɛ bi fua hɔ cover ho, ɛno ne prostate no. Ɛno ne prostate no. Na nipa wodidi a wonom a wodidi a wonom no, na wo nneɛma bebree hɔ a ɛyɛ fatty, sradeɛ ahyɛ aseɛ na ɛba ho na ɛnwonwono na wo nneɛma yɛ kɛseɛ. Deɛ wɔnim Maame Adusa bɛyɛ sɛ mfie du a atwa mu ni no, wɔhu no sɛ ebia a maame yi nansɛ deɛ ne mu ayɛ du kakra o. Saa na Nyankopɔn adebɔɔ teɛ. Enti wohu sɛ woyɛ wonyini no na sradeɛ ɛreba beba wo nipadua akwaa no. Enti ɛma Prostate no asuoli, na esiane sɛ dwonsɔ dorobɛn no a maka ho asɛm sɛ yɛfrɛ no urethra no a ɛkɔbɔ wo bladder anaasɛ wo dwonsɔ polytank, saa na ɛyɛ a na meka no, dwonsɔ twaa no, ɛkɔda mu nti no, esiane sɛ prostate no kura mu nti, ɛduru mmerɛ bi na sɛ ɛyɛ ase sɛ ɛrehono a, ɛhono a ɛnyema urethra no a ɛyɛ pipe no, enti wobɛhu sɛ ɛma wo dwonsɔ a ɛmma te sɛ deɛ ɛwɔ sɛ ɛba. Anaa wo dwonsɔ abɔ nsɛ na ebi aka mu. Ebi wɔ hɔ a wɔte nka sɛ wɔbɛdwonsɔ nso na ebi aka na yɛase. Wɔdwonsɔ kakraa bi a na atwa, na deɛ aka no aka mu. Enti dɔkta koraa sɛ yɛbɛhyɛ wo kɛteta. Obi wɔ hɔ nso a, ɛduru anadwo a, ɔbɛdwonsɔ adwonsɔ adwonsɔ. Mesrɛ wo, number no na ɛda screen no anim no, baabi a wɔ biara yɛ delivery. Wokɔ Nkran Ɔkansi Drug Line abɛnya bi. Kumasi a wokɔ Freddie Mens, Misty ebi wɔ hɔ, PFA Pharmacy ebi wɔ hɔ. Yɛn ankasa yɛ Santa, yɛwɔ Kumasi, Suame, Magazine, Mercuro. Goil dan no mu ne yɛwɔ. Wokɔ Sunyani a yɛwɔ New Town. Wokɔ Nkran a yɛwɔ La Paz. La Paz. Wodu La Paz, Las Palmas hɔ a, ahaa. Yɛwɔ Las Palmas nkyɛn hɔ no ara, Pizza Man akyi hɔ na yɛwɔ. Behind it Pizza Man. Woba hɔ a, yɛbɛtumi ahwɛ wo. Wonte biribi ase a, yɛn numbers na mo a mohwɛ television ɛda screen anim no, woretie radio nso a, yɛde number no bɛto dwa. Buronya yi, sɛ woabɔ w'adwene mu sɛ woakɔyɛ wo papa adɔeɛ, na ne sisi yɛ no ya, ne to ase nti etwe no a, wonya adusa mixture ne ne capsules no ade ma no sɛ entu ne pain, ne sasaborɔ, entu ne kooko a, bɔ mmɔden ara sɛ ɔyɛ barima nti, wobɛpɛ adusa prosamite capsules ne adusa man capsules na wode aka ho ama no. Ɛyɛ supplement. Wɔnom no anɔpa ne anwummerɛ, anɔpa maako, wɔyi wei mmienu, wɔyi mmienu, wɔanom no anɔpa ne anwummerɛ. Wonim obi a saa tete yɛ wei, wafa mu akyɛ, afa mu akyɛ, afa mu akyɛ a, wo deɛ ara ne sɛ wo deɛ, Wo ba bɛhu yɛn na yɛaboa woɔ. Adusa Prostamite capsules ɛwɔ baabi a yɛtɔn aduro biara. Ɛwɔ baabi a yɛtɔn aduro biara. Wofa number no a yɛbɛboa wo. Enti yɛn a yɛdwonsɔ ntɛntɛm, ɛna medwonsɔ ntɛntɛm, ɛna medwonsɔ a na bi aka mu, medwonsɔ a na ɛyɛ me ya, medwonsɔ a na bi twitwa zi no nyinaa no, Nyame rebɛfa ahummɔborɔ so afa saa adeɛ wei yi a mese ei wokɔtɔ no sɛ seal no nni hɔ a ɛntɔ. Ano no ɔn yɛsili no fɛfɛfɛfɛfɛfɛ ɛde afidie a ɛwɔ silver seal. Enti sɛ wonte biribi ase nso a wobɛtumi afrɛ yɛn na yɛaboa wo na yɛahwɛ wo. Obi wɔ hɔ ɔduru ne mpanyin mfie so saa adeɛ no reteetee no wɔnhu nea wɔnyɛ. Obi wɔ hɔ a waduru ne mpanyin mfie so ɔda a wɔnna. Wɔsuro. Ebi koraa dɔkta ka kyerɛ wo ba yɛn clinic a, yɛwɔ mfidie ahodoɔ a yɛde hwɛ nipadua no mu, kyɛke prostate no ma wo, na afei yɛgyina so ne yɛama wo aduro. Wote ansɛmpa bi sei a, mesrɛ wo, ma no nyɛ w'adehia deɛ na ɛmmoa wo. Numbers no na mede reto dwa no, wonte biribi ase a na woafrɛ. Ɛyɛ 0500 110 115, 0500 110 115, 0500 110 115 ɛna 055 700 98 24. 055 700 98 24, 055 700 98 24, ɛna 055 700 98 25, 055 700 98 25, ɛna Telecel na Vodafone no ɛyɛ 0500 110 115, 0500 110 115. Malaria haw, typhoid haw, gonorrhea ɛha nipadua no, yadeɛ biara aba abɛyɛ chronic korankorɔ na ɛreha wo no, bɔ mmɔden ara na bra Adusan Herbal Clinic a yɛwɔ Kumase, Suame Magazine Mercuro, Goil dan no mu na yɛwɔ. Woba Nkran a, yɛwɔ La Paz, yɛbɛn Las Palmas. Wo deɛ wodu Nkran pɛ na sɛ wose wokɔ La Paz, Las Palmas hɔ a, woduru hɔ a Pizza Mart wɔ so, yɛwɔ ne dan no akyi hɔ ara, yɛbɛhwɛ wo. Mercuro so na woba wura dan no mu. Wowɔ Sunyani nso ne ne mantamu a, yɛwɔ Susu Gold opposite hɔ ara. Afei nnuro no bi wɔ baabiara, sɛ adusa mixture anaa ne capsules anaasɛ prostate aduro ne mmarima aduro a yɛde aba no. Wopɛ bi a, numbers no da screen no anim. Ka problem no kyerɛ yɛn, na Awurade bɛtumi afa yɛn so de ayaresa abrɛ wo. Yɛn mmara no yɛ m'adanseɛ nie, na sɛ woka prostamite man, eh, adusa man, adusa man ne prostamite a, ne yɛagye sɛ dwonsɔ firii. Awurade bɛma woadwonsɔ firii. Yɛ berɛ no ayɛ be. Deɛ ɔde ayaresa ba no yɛ Awurade. Na wɔfa wo gyidie ne aduro a wobɛnom so na ɛde ayaresa ba. Di ka gyidi na kɔtɔ ne nom na ayaresa mmra. Na wakyina wohyia Maame Adusa anaa Papa Adusa na sɛ wɔka sɛ Adusa Herbal a, ne yɛagye wo so sɛ m'adanseɛ nie. Awurade nka yɛn ho. Yɛda ase abusuafoɔ. M'ataade fɛɛfɛ yi ɛhyɛ me yi ɛfiri Anne's Boutique. Ɔwɔ Sanka Plaza. Na ne nneɛma mu wɔ fɛ. Accra. Boutique Ɔbɛn Korle Bu. papapaa. Ɛno nti Wopɛ wopɛ bi, ataade papa bi yɛdi ahyɛ de Buronya, akɔ ɛkɔ wo baabi ayeforɔ, a. yɛto Auntie party, Ann bɛsɔ yɛde tew mma ntɛmntɛm. bɛpiepie akɔdi gyeɛ bi, yɛkɔtotɔ bi 05 ama wɔn, 45 na yɛde akɔ yɛn anim. 85 36 08 05 45 85 36 08 Chari eh, Prestige foɔ ɛna ɛde two pure mineral Two water pure nsu nso papa aba. nti num bi Ɔmɔden asɛ fa ɔbɛgye kɔ bi ayeforɔ de ayɛ adeɛ so bi a ɛde party nsuo yɛ. engagement zero ɛne abusua five nyinaa three nom eight na one four ɛbɛboa mo one three six zero papapapapa. mepaakyɛw samsung foɔ sɛ ɔde galaxy Yɛyi foforɔ phone aba bi afiri wiase ao six na yɛyi so Samsung. bɔwura a wɔn shop Me bi na mu meka kyerɛ wo na kɔ na kɔgye ɛfo ɔde yɛ na bɛnya 4GB st andrews ɛkɔ sukuu. Wɔgye nkɔdaa foforɔ Yɛsrɛ from mo one kɔpem from yɛn three nyinaa yɛmfa yɛn ho yɛwɔ nyɛ asenfo nkɔ su sukuu. 02 44 696 911 ɛkɔ ahoma no so 0551 931 931 0548 931 931 na asɛm no nso yɛ asɛm na yɛnhwɛ. Hello. Maame ɔrenyi papa bi oyi. Ɔregyina nkɔ ɛbrɛ no kɔ paa. Mo da ase ɛɛ ma me nkyɛn bi sɛ mɛyɛ kan na me ade wɔ kyɛn deɛ kɔ ma me akyi kakra ɛna ɔwɔ brɛbɔ nso ah ɔwɔ me ti deɛ mɛsrɛ mo sɛ mo de asie no because afa bɛ yɛn nka nkyɛn aburukyifo ne sikafo bi wɔ kurom ha sɛ nipa nyɛ aboa o ɛna asase bɛ bi ɛde hɔ bɛkyerɛ boɔ ɔwɔ me hɛ me pie me yɛ kɔntrata me ba wɔ me yɛ adwuma wɔ asase so. Wodi ahoɔden, wodi abansɛkuru a, meka kyerɛ wo sɛ wura no asase wura sɛ, Papa, kɔ na me dwo tɔɔ so no bɛka me yie ansa na bɛyɛ so adwuma. Me, woyɛ me dɛn menyɛ da, kɔsi sɛ sɛ medidi. Me wo da dɛn, anyɛ hwee koraa wokɔ, nyɛ da tɔ o, na lɛnte na ayɛ mmɔɔ so. Ɛyɛ dɛn a sɛbi, emu a sɛbi ɛnyɛ ɔdo, nneɛma gu mu, na wokɔ bu hu bɛda dɛn. Nna mesrɛ sɛ ma aduabɔ na mɛsrɛ sɛ sɔfo mo mma so kakra na Baabi a bɔga yi na ɔsoro abɔ nso wɔ sika no, ekuro bi wɔ kuro bi twa so. Mo ne no ni. Wɔn wɔn taxi fee wura no, ɔno nso ka ho. Hello. Hello. Paakyɛ odi yɛn ti o yɛnkɔ. Hello. Yɛnkɔ. Ah, ɔno abo nkansani masa aba biom. In fact, bra no wadi amia paa nti wei deɛ mommoa no. Na sɛ ne nyinaa nso ansi pi a sɛdeɛ ɔka no nimbokokoɔ no deɛ Ɔnkɔ, na ɔnkɔdi wɔn dwuma, na wɔfiri mu ba a, wɔde bɛsua nyansa. Meda mo ase. Hello. Pacho deɛ odi na woda no momfa nto so ne yɛnsɔre nkɔ. Ɛnora wei yɛyɛe. Ɛnora yɛayɛ na yɛpɔn yere. Wei mu nyina ɛnora deɛ na mo san de bo abusuafoɔ so mpa nkɔmmɔ yɛde asi. Nana ama odi na woda hwan na ɛrehye no Escobar ɛgyɛte. Onyame nhyira na odi wa woda yi.